Oba preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoresra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo. Blani pie frimantam be hin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabu onim hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye yie bi. Tontonte ye no nsa na ye fa. Nyansapo. Abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa. Wanda woro ma ntoma ye fe. Ni din de sei. Ni din do Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam. Sefam ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twa ni mu nyame nai. Ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame.